Daasebre Osei Bonsu a wotoso emienu Mamponghene. Asante Mamponghene. Asante Mamponghene ehene. Bretu PC. Bretu dishe kron. Daasebre Osei Bonsu a wotoso emienu Mamponghene. Na Daasebre no nembrane. Na hindi na nkasa ne Osei Bonsu a wotoso emienu. Edin ana obi anim na nsa na obeye ohene no Saint Oswald Jimakes brofudin akase emienu na Asante din so emienu na ne maame teacher ni frɛ no Amasewa ono nso ne brofudin ene Mary Headman Jimakes Yewo no wafi apem ahankono aduasa enkunemu 31st December 1939 oko school Kumasi na school okoye no friend government boys school wasem sa school ya na omampene kufo koye one ninua adokufo sa school ya na Kufianan ekoe mpanimfo titru bi ko san suku no bi yankwada bremu nu nyina yenyini bomu 1945 ana ye start school wa Kumasi government boys school 45 na classmates are from 45 by 51 and I made me government school I me call say to boys boarding school just outside Kumasi na nana de or government school ho to aso at the konanim copy my bra 54 assign me no assign ko sia Prempeh College. Daasebre to an suku so ewo Prempeh College. Wafi apem ahankono aduonu enaimu. Ehon so wone omampanyine kufo ena ekohia ye. Na won nyina ewo Butler House. Eko Prempeh College so a the same house in the Akoye Butler House. Na kasa nyemu Yesu ano primary school, infant school, Nana school, na one friend of Saya, one friend of Saint Oswald. Can you imagine Ashtown near Asante Mamponghene na brofudin kakraka ediato Nanaso Saint Oswald Kese Ojima Kese ne mami Miss Jima or teacher Mary Jima Mampong Sabi this year. Only the first assigned to woman. Colonial times, because the 30s, 40s, no education officer. So that time, I didn't mammy crack a broochery, training to a buy. Now, Sabi, the background on the saints. The 30s, 40s, move by 50s, in that time, schoolboy bia o Kumasi na government school no krano. Ya ko school bia na go form. But nana de ne mami education officer ni ade. O make sure say nana wa shani sandals. No the bus school. Na anya no nko. O bus school susu a sachel and then kwada ko school bag de de akire. That time ne bi ni baby kura Kumasi, but nana dia na edanachi leather sachet. My school in that time government school from class 1 to best at 7 no. Na nana o demu befia. Obaba ne sandals ne sachet la koda bia ni bi. And then odi queen kura ne say. Oba school aba na apples she ne sachet limu.
Miss Jima making sure sɛ ne ba no ɔtete ne sɛ ne yɛtete broni na sɛ du sɛ anya break na akɔwe no apɔl no ne ɛnom ɛfie ahyena aba ne adeɛ yɛde mmirika de n'akyi yɛfrɛ ayɛ sɛ ɔsɛ ana Oswald aka me o ma me bi yɛn nyinaa bɛdi n'akyi na apɔl yɛ no akyɛ ne awe sɛ yɛpɔn ankanka akyire no na sɛbe wonim ne ɔno fie a wofi manhyia wokɔ manhyia palace crossroads na firi hɔ a na wowura palace kwan mu hɔ na nananom fie the second house from the corner wode wura manhyia mu ɛhɔ na nana ɔne ne maame ne ɔmu te nti ɛhɔ no maa nea ne yɛnyine yɛgoro na adeɛ baako so ade fie nkɔdabrɛm koraa ne yɛ table tennis na nana was such an athlete on table tennis ne akyerɛ ɔde bɛtoa tennis koraa ɔbɔ koraa ma ne yɛ nwanwa kwa ade kɔ school ade wie secondary school na house secondary school na yɛwɔ no mene nyinaa wɔ same dormitory Butler House sɛ athletics a yɛbɛkɔ na wɔ sense of humor yɛtumi sere yɛ ho sere obi mu aka nyina but sɛ obi nkɔdi nsɛmmɔne nana ka ho deɛ nana nyɛ saa deɛ ne da ɔdi ne ho ni clean ne maame tete ɔde ma no no nana ne dressing ɔpɛ dressing afei ne ɔpɛ asa so na mmom sɛ nkwadaa bɔ ne nsɛm deɛ wanni bi da menkae ne saa mebɛtoo Daasebre wɔ Prempeh College. Mmerɛ a mebaeɛ no na ɔno wɔ Form 4. Adamfoɔ deɛ na yɛnyɛ namfoɔ. Ɛfiri sɛ faako ɔno na wɔteɛ no ɛne nea memeteɛ no na ɛmu twe. Ɛna afei so Prempeh College deɛ yɛbu mpanyimfoɔ. Nti akwadaa a wɔwɔ Form 1 wɔntumi nkɔfa ne panyin a wɔwɔ Form 4 adamfoɔ ɛma no nyɛ yie. Uhuru koraa na wodwane nana adeɛ baako a mehu ne ho a m'ani gye ho ne sɛ wɔbɔ mmɔden yie nti Prempeh College deɛ mmerɛ biara no a yɛmmerɛ so na yɛbɛma kwaa no na nsɔhwɛ a yɛyɛɛyɛ no na nnipa a ɛdi kan a wɔn yɛ nnipa enum a yɛdi kan no ɛne sɛbe wɔn a nnipa enum a wɔn twa toɔ no na headmaster wɔbɛbɔ wɔn nyinaa din wɔ assembly hall wɔ closing assembly ɛno nti no saa mmerɛ no ɛsiane sɛ ne nana ne class ne wɔn wɔdi kan nti kyɛn bi a yɛbɔ ne dina na ɛma meti ne dini ɛno na ɛyɛ adeɛ a ɛma meti ne dini kan no. Local university no nso wɔ Nkran Legon University of Ghana ɛwɔ Legon Nkran ɛno nso no ɔkɔɔ 1966 ɛkɔpem 1970 ɛhɔ no ɔyɛ economics ɛyɛ history ɛna ɔde political science ka ho. Wɔgye ne nteteyɛ ɛwɔ University of Ghana Legon mu no ɛna ɔhyia ne dabichi ne ho kani prɛko pa a wɔno no atena mfie aduonum ɔhene yere nana agya kuma a edin a ne maame ɛde ɛtoo no ɛne Janet Authority Owusu Sechere. Daasebre ewie University of Ghana Legon mu no ɔkɔyɛ adwuma ɛwɔ Ghana Commercial Bank a Legon branch. The sum penti no wonya kwanya ekoye adwuma ewo Ghana's Parliament 1970 hormone no or clerk ewo Parliament osabe adwuma wo Kwame Nkrumah University of Science and Technology 1970 emuana odibe registrar fibe 1975 kopem 1979 de no registrar I start official registrar no na fi obeye senior registrar 1991 na o senior registrar na ye ka se osua emranim no law no na osan
ɛde law no a osuaeɛ no nso yɛ adwuma nti chamber na ɔyɛ adwuma fie sɛ lawyer no ɛyɛ JJ Pele and Company na ɔyɛ no nyinaa no na ɔsan sua adeɛ ɔmu a na wagye deɛ yɛfrɛ no study leave yi anaasɛ ɔkɔgye n'ahome nso na ɔsua adeɛ na no deɛ ɔyɛ no aburokyire nti ɛsiane sɛ na ɔwɔ administration nti no na ɛnwoma a na ɔsua akyire nyinaa na ɛnam administration nti ɔsua adeɛ wɔ University of Manchester ɛwɔ UK ɛna Warwick another ɛno nso yɛ university baako ɛno nso wɔ UK saa ɛna Oxford University ɛhɔ nso ɔsua adeɛ obedi adeɛ sɛ Mamponghene wɔ afe apem ahankono aduokono ensia mu 1996 ebra na otumfo poko waroto so emienu edi adeɛ sɛ Asantehene na abreso ɛna Mamponghene Daasebre Osei Bonsu to so emienu esai ede ekyere ndi Mamponghene nso de adwuma kɛseɛ paa ondimi mfa university adwuma woyɛ no ensan ko bata Mamponghene ho tina yɛ so gyae na fe odi Mamponghene no nko a esan sɛ Daasebre anase Mamponghene silver stew eye ewisia ehene ntino ebra otumfo poko waroto so emienu ekra koye no ewa afi apema hankono aduokono mu no Daasebre Osei Bonsu ena ehwe kyire sɛ Asanteman ewisia hene ehwe toto niema ema ye kra otumfo poko waroto so mienu ewo obenimbos mene deto so aduonu enum wa afi apem ahankono aduokono enkono mu nti na wɛ sɛ abosome bɛ sɛ mienu deɛ every March ekopem April no 1999 no de na je se o hwekire se Asantehene na Asantehene ni ho a ye frɛ Mamponghene enwisia hene nti eka sebe ni dibre e wo Asanteman mo odi Asanteman yenimu ehwe ma Asanteman enya Asantehene fofra eyo opem so Osei to so emienu Asanteman enyina ewura ebra nyisia hene na Mamponghene ya won o kwetire edima Asantehene no o te sa se mo so ni di fra na namu amanhene na adakwase ahiki ehwan no o de na kokudi otuga so no na sisi nyina pema so ni di Asantehene na mo hwɛ Asanteman so Nana Mamponghene de boa na nana ye gina ho pinti Asanteman nko a na hia Asanteman nko a se nkoso na de akokoso na de akomamu yetie enti be na nanum kumase man mamu nsuro hwe Amanhene taa nyina amoti ti Asanteman de ebekoso na bekoso ebra Euro Asantehene eba ye no amane kwanso no usai ede kyerɛ Asanteman na nana Mamponghene amane kwanso no ewisia hene ahwe atoto ne hema ameya kura otumfo pokoro to so mienu ahwe ama yenya na na emusini ye opem so Osei to so mienu amane kwanso no Daasebre Osei Bonsu to so mienu esai ede kyerɛ Euro Asantehene enwumra Asantehene suaye ede ekyere Asanteman ne kumaseman nyina wo ku be ga to ba de fa de na gas ama tunga kyere mewra
Mina Daasebre Osei Mamponghene Asante Mamponghene Daasebre Osei Asumpa mina na no suma Asante sa na so for Asante me fa shi na manu sabi ko for Asante frebe ya ko frebe yo ni sai ya neba aso for Asante me tumia ya na se so for Asante yeah Daasebre modemo ene ne sompa wo som Asante Mamponghene na abreso ena Asante Mampong aye permanent vice president ede ama Asante Man Council na abreso nso ena National House of Chiefs obeye standing committee chairman National House of Chiefs Legal Committee no saye o chairman nyina chi normal churchro a sebe ewo ho se bia emfa bibi nko ngumam te se newspaper mu ana se magazine mu eno nso na o editor in chief yo medamase emse Daasebre Osei Bonsu oba National House of Chiefs o acheriye oye nipa bia ebu no papa nti ete ni wuo no ehye because obiye ni ho te se oyare na nipa oye the second in command wo Asante region and Asante Mamu na National House of Chiefs so no modern bo obo no ete no ehye nyina nti mema abusua no ene yere nyina yakọ ema onhyeden Daasebre de niema bebre ne yedbeka no ne edikan na oye lawyer ne toso bio oye registrar wo KNUST ene free honso okofo banwa kakraka yete sei unu ni hia oye forthright asem na se ne yete no a oni ho agro ena law no so onim ndi se hia saa na ye ka ha we ka ha ko ha yentu nsi nipi no papa isori a okasa wie na dem ho adadi ne toso bi de be kai no e ko Mamponghene ho no na fe na ye hia won nti obisa na nanom ne ha ye nipa nan na kasa ye no no di kan kasa ye no si nipi sa ban abasu onhwe na nanom ye na eye baby a amamu owo bia no ye na nanom afiri mo no yemfa na nanom enko ka ho live bebrebe regulations na ye na nanom afiri mo titru efa nsase ho efa local governance ne ade no na nanom emeka ho fi se ansa na kwasi broni amamu obeba no na nanom ene enkrofo ewo governance ewo ho nokura wakanti ni pempen we frank on fasem suma obia is so frank so forthright nokura umu no ka eno ano no o me de wo ka me ne ntem de a nokura ni house ho yebu no as an elder statesman and say ne make a free say be president on national search the last 4 years I feel so about beka ho mo no o nipa wata machi o support me papa otume ma akwankyere emre bi wo ha me kosra na ofie eba meeting so a yemi no kora tumi etena ho no edi nkomo nti ma hwerade a emu oduye na mre minim se okwe ono ankasa ede ne sunsum no be hye obi emu ama na beta machi se ne na wata machi no ne buo ne nani die won de ma no ntene
asɛm a wɔn ɔbɛka no ɛno ɛna efie ne nyinaa ɛde ɛyɛ adwuma ɛna na ɔsan energy commission no ɛyɛ aban dia former chair na je sɛ ɛhɔ ɔyɛ adwuma ma aban ɛwɔ energy commission ɛna land policy steering committee ɛno nso aban committee no bi ɛwɔ Ministry of Lands and Natural Resources LAP ɛno nso na Mamponghene ɔyɛ member. Daasebre Osei Bonsu abreso ena Mampon edaneye. Mampon water project a enam so ma ensuo eba Mampon enam Daasebre Osei Bonsu ensa so. In 2014, President John Dramani Mahama inaugurated the Mampong Water Supply Project in the Ashanti region. The project has the capacity to meet the high water demands in Mampong and surrounding areas that would increase from 2.5 million gallons per day to 10.5 million gallons per day. They have expressed their appreciation for the rehabilitation and expansion of the Mampong headwater. There has been a vast improvement in water supply in the entire area. Mampong water project no mayan aboa Mampong for pa. First na ye ho kire wonsuo mu. Daasebre tu ho anamo bia ma nsuo a sebe na eni Mampong ma ayi Mampongfo ebre ene suku a ahodo a ne universities ahodo a wo Mampong na mo eso ngrawa ekopensuo etotwae. The university abaho no eba so ne pen so otu ho anamo ansa na eba na school bi wo ho a efre no St Andrews Training College eno o hwe ma ye pagya mu ebe ye no university ya de koka university bi e wo kuma se efre no akenten apiamenka University of Skill Training and Entrepreneurial Development. Suku no ni dini enafam. Daasebre Osei Bonsu abreso ena Mampong akwantempo nyina no. Eyi nyina kama ene Mampong. Baby a obefa bia no. Sebi emfuturo eni baby a. Na abrenso so enna ne nimdie ne na kwankyere so no. Suku ahodo ahwete ewo Mampong asase eso. Daasebre emmodin bomu no oboa ye ema Mampong adane efi district mu aba municipal assembly. Mampong nanga district assembly eno no himfo ya mo deda amaya no so o man no aduru se ebekọ nanim ababebe ye friend say ya municipal na wantu na ya unya bo modin etu hwanamon ema Mampong ifri district assembly be ye municipal assembly. Post office ane wo Mampong sabi ne Mampong tin no enko. Daasebre modern boso anam so ama Mampong enya wotra modern post officer ye bia no encheye. Ensan say woyemre nim ne enu onfa ne mra asem enni aguru ntino. Na court dan a yetene mu di asem no na enye Daasebre fe enu ti Daasebre to ho anamon enam so ama ennei Mampong wo ultra modern court complex a so say yetene mu edi asem enye no nko ne modern momu na kwankyere mu no anam so ama nsori ahodo a ewo Mampong mu no afa ne ntuma pa efra. Ombesi court dan kura ombe ne se ombe ne dentia no woni wo motena ase kekan ma no ko yisi se da bi dentia emfata Mampong man enti court no abrosai ade a ha wo mai galamse ye de se yensu ene yensase. Daasebre Osei Bonsu gina na nemo mu ehye se ono na sase so de Mampong kontonchi asase amani Mampong asase kronkron ne de won hwe ema galamse emma ho
ohuri gyina sɛ ɔno ne kurom mampɔn ne deɛ mampɔn man no nye kuro no nko a ɔman ne nyinaa efigya ma sɛ akɔ akɔpem adwira ne aman hodo a ɛka ne ho nyinaa no ɔmpene ma obi metu galamsey wɔ hɔ. Daasebre abreso ɛna Mampong Police Command no enya water modern officer wɔn edimu edwuma. Sanso na ne modern boss no ne na kwankyerɛ so no wɔboa ne ba adwira hene barima wɔ sɛ hwedi otoso mienu ema adwira nso so enya divisional police commander wɔsa ni botom sika wɔsa de boaye ema wɔn edisi adwira divisional police commander. Yɛhwɛ Mampong wɔ DVLA, Mampong wɔ water and sewage, Mampong ɛwɔ police, Mampong saa ɛwɔ migration officer. Edwa ya na ɛwɔ Mampong. Wohwɛ Mampong kɛse a sɛdeɛ Mampong kɛse siti a na yɛ sɛ edwa no mfata wɔ mo. Daasebre bɔ no mmɔden kɔpɛ baabi wɔ Mampong hɔ a ɛma yɛba edwa no mu kakraka. Sisi adan egu mu. Na Mamponghene Daasebre Osei Bonsu otoso mienu sɛ ne nnwuma pa ɔyɛ nyina no ndi wiase ehu ya na ɔmo hu yi mu pa. Ne sɛnti Kwame Nkrumah University of Science and Technology a ɛka universities a agye din wɔ abibima mu ha ɔmo bɔ na ba so ɛma no doctorate degree, honorary doctorate degree, and Doctor of Letters. November 2013. No more days abaso body no man. Ni nyina achi no. Ura University bi abonu sa adanya kese ene sisi university. Baako omo de to Daasebre a friend no. Jima kese building. Na yire ya friend no nana ajakomai ohina yire na ajakomai. Ni papa efiri Mampong. Ni papa no and ura owusu secretary. Ya no CID for penny pa. Nature said Daasebre soma wosom ye no. Wosom Ghana, esom Asante man, esom Mampong man. Daasebre ediade emfie aduno enwotweni a sese yiwakra edi akọ. Eda etwato a Mampong man, Asante man, ene wiase nyina ehu Daasebre Osei Bonsu. Eye akoside a etoso emiensa ewo mfempem yenu ene aduno enum ebra na emrante no mu bie sebi won aye niamo hode ede etia eye Mampong ena oba abonten a wode afutu ede ema wonya wo kire won akwankire ne kwan a won ebefa so we na broni se impromptu empofirimu Enso so the nanani mudini ma woma kwaba efe wom di bua mai woma ba womo anim samsamu a esi Mampong enura enura achi who say what was so Mississippi? I feel I'm at the form says, me, I'm more than a child. I'm so Mississippi. I wouldn't even you know, idea. A poor Mamponghene, you know. Then you pack a crabby, per second. Mention cost. Munina moya me Mampong at this year. The 24 million number. Dear Ura Crobia with Asante Mamponghene with 2 4 say to do a tossum you know. Ah, da uboni din to us here. O freno. The most gracious Otumfo, the walk in here. Also, what does say?
ene wo som pa wo dia som abenua oso dase ne wo som pa wo dia som Asante Daasebre Mamponghene Daasebre Prempeh College say won dase ewo pempenso a wode amanfo edru National House of Chiefs say won dase senior member Daasebre asem say e ka enye ade a yebewie ne nti no kakra bi no